na eni se fie be na ni na papa yi hu me a o de papa ben ya odawo o se mepe na ewuma na ejamene me figinya so ho no mo eba me dan tam so nti ye nyina ye tie sompa aputu oja ho na mbenya adan me ne papa yi na ti ho no ma ewuma be me mfa se be fi mienu ekura me pie me ne me ka akire me eba be guru afia na me te ye ho no so e ka akwan sa ka akwan da ani mu me te kasa de ntokasa neja me to me mpedede ntokwa de ni me mpenti no feze no me yede ipie boko eko ya manye de mankasa nse ni 2 days time o sa bai ene ne ya homache ti duabo odi nsuo mi nu ne bebu mi dua so ben ya dawo ma o se anto anya ma ne agrada no bebu mi dua neja okoi esa to so be mo sa bai be kasa ya ma pai kura no ensem bebre emo odwagu no so ni ade se Sompa FM na ban sa na ye so ona ni dua ni ade o ye so onsi ho no moda ma me de asam no kwa ahemfi aputu oja ahemfi so mo na ona ni dua no ma me ye ya kasam ni ade ade a egusu a ye de egusu na no mu na ya de we be ye me timidi anante a ya chiri pa se ni dua bo no me pa cho na me mfiti ase na se menim nteja me ne na ma se ja me de me hia me pe ayalesa na sei e ba bi wo hon ma me koye se obi na eye me se bi bebre na ye bo ma mi din chire so no me pa cho an chire no kra nde na ebu ndi ba bi ba miensa ye bo ni din mba cho an yo ami ye ko no so ko ye ko ka che no ko pa ne che ma pa ni nipa ko no so ko ye de ko pa ne che wa sei fiti ase no so wonde onye me hwe ye nyina ye tie sompa miensa wo so onye me hwe onde woni mini aibia no ayem bibi achi ono ankasa gitum be semprensa wagitum mu se wo japoku so be haya ni egu ema ono nso ye kosia ene ma mi nyina efe ne baabi mi ye kosia konfo baabi ho mo ka ne nyina wo so wode makọ baabi be nwotwe konfo se suman kwa hin ho ho na last year wo koya kotwitwa nkokọ ne ade ampa nso mabusuafo ba emi ye nyina ene ma mi nyina akọ ho no mo gitum se ye no kore na ho no ska mo jeme no mo ji ansa no mada na duane ko be se 200 million ni ade unya ye nya okay na je akoso apachewa se na mo si saa no maji tenu ti na ade asem si ano ena enu ti na mde asem na abeda mo se mesere mo a mo ame yo na hu kwan eva so a medas oba pa bra hwe me hai Sompa FM ye oba aburu ye obodua pede he me pa cho me pe bible yo peja kosure pacheyo me bodi me ya abura bikura me nsem bible sa sem wa me kan sa sem a me be kan nukure trodo kontomponim onyame boa me Obutie Oheneni adaswa mame kuna duwa we abebo ni na odi ewu me sen me pa cho enura o maka wakasa nti wo mmere me pa cho atisa nukure ni mu ni me kure ni waya me ho ade ye te sere so ye sifie papai ababen so te ye mantamo ya ababen ni me se ku ni papai mi ku ni papai ye wedding na so go so ababen ti mi ba mi fie me kofo bi ba yure ko chimra o so ba ya abra ma mi bi ai mama ni bi e bo kra me so ene ba ina na nye usa wo be ma wo ne tie maami na eso oni ku maami no sa oseme boa se mo mpese mbisa won bi ka wase mo kan hwe mbacho kasa emfa bufo nkasa brato bo ase na kasa me mo de anya mo de a nka mi nka studio akran ka me ma ne odi ya nu de waba nti odi ka wase me nti me ne wote ho wote me bisa masam na mre bi metete se wo mpra ne me kunu na me bisa sa tam na obai wo kun no oni ne kunu setete be ma ne de set e wo filia minimum fear ho no ni din di Ophelia me pa chan okay minimum fear ho
nti mi tare ba ire twetwa mu ho mema ne nso ni me ena oba ena me ko na me se bi ba yeso mpra na ajapoku ajapoku de nya me mpra na mene bi na mene ne tena ye nti me de mene na ntena na no kro wa aka me nti me kro ajapoku me ne ntena na no ya bi ena me de me twa so ena boy bi be bie ba wo ye ho ye fe ne kwabena ye fe ye ne ba no so ne ye ho ne hwe ne mu amango bi sisi fie ne nim ye fe ne ba ne sport wo ye fe ne me mpedede sa wo be no anam si ho nti sa na ba mu okra na ajapoku no wo da ho ana ba ko mi so wo so fe ne Tripoli ye ho ba wo ana ga na wo ho no akokora na yiri ka kire wo se ajapoku se one ne maame nti ajapoku wo yira wo se ene obaba yi tena we anya nti jare wo ye no wanfie ababa nsu okunu ama dana na djubi mi wo ho ntoma bo mi mu mi se mi tie se no me se okunu di na chi no ma ba fie a me ne mi kunu tim na ba me nsu wapie oba ya ati se na me so meji so me kwana me hyeda ni mbra ne papa me ko chima ba ma bre ebi kura me nwale amada metimba bi wose yan nka beto ajapoku ha kana bi nka nya papa enti de me hu ani se mo no ke ka sa me so ma tie si abontre ka kwa nso da yentem wotie si abontre ne be ma ne ham so no moko na me de madwena amaso enti da koro edi be sa na afene na asam ne ba ye no na afene na na naka say yan kwada loba bi bai no se obi an hyedem no papa yi pie me kunu no why me ho ade akwa aba mu enkofu tu baba be yi fufra no pani anwumre se ame wa papa yi wa wale twon wo se me twia kai me nti so do bobi hu na be afedi papa yi ko ya wo je sa onim woni wo so usifie wa putuoja why na esifie no mimi kunu ye lesini nti wo sifie wa putuoja ana wo ben so ti ebeye ginyase enti fie no wo wura no ana fie wura ne se firstment ya the cement abegu ho enti cement ne abegu wo no po bi no mahwe na wo gye bukwa kofa wo mpran aba betena fie ho ana me ko efie wura no ne maame ho ana efie wura no maame ne mpo se me kura de gye bukwa ye kura mente ase aba yi wo kunu na dana chinchina atwan na no papa yi kwa adwuma papa no so ne set no de ovan ye adwuma eye oba yi kun me pa chan aputo je ti agogo bi akurom okita ovan enti wo kwa adwuma na wo ba me akohye na wudi no ate atomu what day in court wonu ni kun kwa adwuma no na wo kun yesi akire ni wodi iwom no di wom enti mra bi urade nyanko o mra bi awia kete wo ko me pa cho home so ye tete ma me kan yo meti se be ma bi gina wiamu ye adwuma oni yira fim ama ne nyonko be ma edi wom enti mra bi wo ko ho na wo ye de hu ye ba wo ko ho no ko bra ho na ko de ni sana bra no so be fie so be fa bibi enti boy bi bra bi oni na si bom ye fa ne bra same so se me boa won fra bra no so oni wa enkasa tena ngo we sika yanka wo wo ne sika okoche no abiba yi dem abiba what ya to mu mo anu achi da kwa papa so okwa adwuma ba obaye wa abiba ya sese dem ni menyina kwa aputuoja wase wa sister free set ne dem ono so akwaji loan ana wato akwato container wa high container ana wato ne nsawum ana mattress wase 8 million otokro na so da na wase sane mani nyina po wa wo de ko wo bo wa o hwehwe hefa no hu da ko be hu so gina putuoja wo ni be men be sa de ntina papa yi okunu akokasa baba yi hu nso bo ase bo Sompa FM no mo so entokwam huku ni abi bakun oni mi kunu so entokwam o mo bo tware ankasa oba ho abi ba ho na me le chese me nyo wo yire na nso wo huku na sabi we ate na japade ataliban na we atu di ase na ye same way abi ba it's same mi si twade amponya me wo ho kasa adaswa wọ́n sọ̀rọ̀ wọ bẹ́ẹ̀ di wọ́n jẹ́ lábẹ̀tọ̀ wa mọ́. o de kasa. mo nyẹ́ ni dan mo mi sani ma mi. wúwi asẹ́mu nù wa. yẹsẹ àwọn de mi ba ha wú tẹ́lẹ̀ mi dini ẹnìyàn mi sisi kò fo si fúnra mi si di wàtẹ́mu wọ eliẹ̀ mu hàn náà papa nsọ ká hàn náà tó ne nsa
ɛna ma bi ba yi sunti ebi ba no ni kun no ɛfa afedi wasisa dem ne yema nyina papa di ni suyo obi di anto aye ebi ba kun no mimi batu wo ho ahomache ɛna afio fa hɛ da wo ho ɛna ono ni yefunu ba na ba no mo ja no ho no so wo ho wo ba se oba ya ukuru je meyere me matres me da sokra na mba kra kukura me didi mu kra bo hye me no anokra be asesa de ko nti ehwe ma bi ehu e bi sa wo so wo linda do akra akwa so hwan na so linda do ejapoku me frana me wo linda do akra akwa so na what do I dey o ye mesi adwuma any contract o je nesu oh na wasaka me wa abija nkwanta ememle bi sister bi wa search fanista koto ye kire ko hwehwe no abija nkwanta ene ye chia wo yi kunu abi ba ne kunu eno se o moboa so wo ka se abi ba wo abija nkwanta aboa ya abra no paka ne ka ne si ho eno de me fa tokuro bi mu kwa bontem kwa so onie ene jiga me te man kasa ene ho me hwa ma bla ne ko wie ye ena me kasa me ko bo pon wa mie na che so ku ni stedem awura de wi ahi ano awia kete woni abi ba tedem e chedem na ye ne ye mani di yo so no ni ba wo ye nyamra nsem sei sa ne nam radio so na okra wa dwene kira wo se wo bu mi sei wo nanti te wo ti srem na wo so na wo bon kofie ene wo kunu na me baje wo kunu anti ka srem ni nkade na wa ye me maame me ka kire wo fidie so se awraba maame kwama ntafo nkodi wo twa o na antifo so ni ye what da kire wo Mami abra mani abre na me ba ye fakuma pa kasa na me nkosie funu e pa cha o so lo to ni nsa na botsira fam ko ba bo me enya ha ejapoku wo to nsa o to ni nsa amaso abi ba wo ehun ti ye mati atomu na dia ehia boa o jahia atumi o mati atomu o amaje ni vivu majimani su bombo krat kopo fufuna ba bombo krat where you bombo krat ba ma isa sana tie dia mate ye twa so papa hu ode sen wo se fa ejapoku wo sere asamante se wo se fa ana papa no so ko pe obi ne netie ana papa no so ko pe obi mfa ni no abije ana netie ento ana netie no papa we num sa start na so di we na watch ba kure na watch we de bombo krat tie Oheneni anti okwa adwuma na osano oba nwume no ho set ni oba gya ho na ntokwa woni papa kwakun 2 times gata bi achi ade kina wani mu nyina mu ntuma twitwa ni nyina anya maame ya maame ni tema woni wodo watwa ntuma sin kokko maame bai abi ba no so won de o ye talenti oje wadi dia na eje wadi twa na eje Sompa awurade nyankopɔ montonsuo ma me nnom ya je ahie o sisa asɛm no mo ya o ɛhwa waja waje sati ajamu me suma ajamu efri papa we ya no aba abura wose yan na de okasa wo bi nkabi sadia wo menya mampam twedie asɛm no mahie na wo frifia wo abura ya wo kam yenkabi na se wa yekira twitwa me ma unkabi wo ma me kura me nkabi dabi nti wo de wadaru matie me kasa poi yo ahwa papa san semanya mampam twena me didi awraba yiwni ma na o man frifia ha anya sa mekun abura de nyame broki heart aburo papa iso wo mu abura de obowura dem ho a wo twese kan ya nipa ama ho na wo kume wo so mi tinyin ma bo mesh ejapoku obegya mu na de atwa kan sem na tu na moja ababe betena me da pram so onti so do bo bi hu na be won sole ho ya de ne kwa police station mama ti ejapoku de enti a wo be no wo se won sole hu ku na to pem wo he aya me de me fa me ho se mo hia atopa wotimi him adi mi da brewa so no obu ma brewa obu mi twa kankan dabi obu mi twa fi dabi ajapoku abra pacho sisamba fra ontoma on se wi abo me pacho why me pacho ya ya sam kwa police station aspa bi pacho ya tweme no masa na baba we tie chire na ne brabo ahen ata ne yakofa baba ni ajapoku no ma de na ba wo be da wo ho wo ho so wa ya ne ho sa wo nani ade wo ji kunu no
na sister sia de ni na twema no masema wie na me ma sole aye ko no o mu se som ne de enso e bai eya wodia enso bo ase bo na papa ye tua baba we ka sika no mko fie se me fofom mitimi fofom na ye duru fie mitini so wa me ne ma mienu o ma ko mama shema na de chese me kase me kan sam no a ewa me wi kura free bi anu achi me maye yare nkwa ne mienu nkula ba ku mienu yare ye fra wo se du yare wo ba na du te ho na me patwa abrasa atam na yese papa watu fia na oh satam nchura yare ne ba ye no ho covered ba ye no o be ko we no ne ko tena putu oja no wo ba ntade no ono so ne shirt ono ade bia wo ka e cross bar so na sensen woni o so nkwa so de ma na wa ho de ye de me so na meto enti ono oba na wa hya ba ko mienu miensa no de ko ena me sapa ne tabla me didi me ni di dwale no tam ko ena me se he wo pam ko sanya ni feature na akɔkyere no otutu amerika de tabla ne breme enu achi afiro se sani ne nyina afiri dam ho enu achi ka akakra bia no waba kwasira no pahema ame ma me se me fa me niema kɔtena abi ba ho na se me ba obe pam ame ne kyawo dia na waba fi na se busuafo na kura begina bi bachi ye ne ma me bontumasi ota bi bachi so wanya hwɛ abi ba frɛ abi ba ko wɔ no na abi ba ni ku no wɔ he sasa tam no na abi ba ku no wɔ hɔ no mo ye ne sumase enti anche elu nansa na ba me yakofa oba one ne te hɔ oba bɛ abi ba ku no ɔno so akofa oba to ne na de te hɔ enu achi ohun so ne abi ba gya no ne ntɔkwa na ne nkɔ ba atwɛde ni seconds na oba ne so wɔ kwa ye wɔ sunwan oba de he abi ba ku no ne ba foforo no kɔfa no na ayi baby ya bia no ho ye fe ni K1 wo mo bosso K1 so agi dini akrafo ni ati me bosso nti wo mo sadam so no na papa we fa bi ba no me say K1 wo ye mfikyire na chi utwa kwa ma ode ni ba ho no mo wi nsane e be ka kire me e be hwe ajapoku na je so mfa sika kwa me hwe nkula no de ma ababa yote we na me se na me ma ho de so wo he na ja ma beda enti abia che ya abrante na ewuda gatam hwan we kunu na abi be ku no awu da gatam adia na ye no ei me ko gigi mi sika yeso bia wu da gatam wani to anipa ye passem medium ni ka ko ya yese abi be kunu no kura ni munni na nipa mobo na ko da papa panimu bra gatam na se wonim ni pa me de wu hu no ena mogya na sinu eyi eche moja bunkam na nimu na se bibi na bu bo no se ye twa ne ha na moja na tuafa na ni hu se ye te sanye o ne ho aye tam eja papa no me na metwam kom ba bi te me kom ba bi na mba fe na mbeka na mu nyina nkofo di bum ne yekoye enu achi no papa ya nya suro wanya yem hihia woni tema won de bi ba no wanya ne de wanya mampam twa bi ebi ne wiase ena ho aye tam papa ko hye mo kire ama wote yin wudi amerika bebe sun ama samankom esi obi so mfante se owu amawu eye be oba na amene ne tikuma abi ba mpese mbisa wi ma no ayi sat woni yire wo mfante ne yire nya komfo tie na je se sat no so a abi bayi ekunu no na yi obi kun eno je ni ba eno je ni ba oba na ye komfo na ne abi ba wo hawo no wo di shisha dum ni ada na firi ba bi komfo be na o ne ire no ne wo ho no media otrofo madam Debi o konfo ben na o ne yire no a yes o yire oba kumase akwa be ye adwuma kwa no be se 12 years ansa na oba kumase be ye adwuma ho be se 13 years ansa na oba kumase onu di kan kwa kumase se e che kwa ansa na me ba no o yire ba be na be tan on 12 media ho ya me nyame no na me ba abi ba abi nyame no na nam taso na me kama ana sa to me kwa la ti jinko kunu taso na nya kwan mitini baby woteni baby and every one gas one yes wo ayire na free one wo so ne oba na komfo ba na wo miensa eba na wo de wo ne na ba kumase na che se bi ba no nye de di kan wa ba je obi ku da bi opesa ne talent mo eso ba ye no woni tuasem me kunu no aye me ho ade wo se woni wade na waye ne so hie kai ye kan wade ya ye kan wade a wade ya wade en sare ya wade set me ni ja che
Mini jai ko tena ginya se che. Me dey nya wo set asam. Awuraba nya wo set asam. Abaka kan sam bia. Mini jai che. Sana wo tia. Ya ajabu ku. Ana wa sister. Wo dey me tia. Enti wa papa ni wo yi no. Papa ni wo yi no. Ni kurom ni. Oni ni kurom ni. Papa ni maami e kwa no tumo. Wo dey me aba ha wa ka wo dey awia kwa no tum. Enya na me ni ha. Wo ka so wo di ka wa ayi kwa to na wa di bi wo. Na fe ya de wo ha no sen. Kwa no tum na ni pa yan kasa. We are wonderful. We are jojo nchie. What say? No. Na we be slow na. Wa bodam ka dia na betina dia ya me. Anya dia na ka betina dia ya me wasase so. Me na me no boni o. Me maje me hwe. Me ya santini ba. Me ya santini ba mani atie. Me je nkrofo kuno o. We ni pa boni ni. Wo boni so ka tua no anya no. Wa chora ba betina studio ha. Wa bodam Wa ma wo. Hey, eja poku ma wo. Eja poku na du so. Wa bodam. E be du wo so. Wa ma wo. Eja poku. Wo ya chimi. Eja poku. Eja poku. Wo ya ni pa boni ni. E be du wo so. Eja poku. E be du wo so. Ye kom. Wa bodam. Wo wa bodam papa. Be ma chimi E be du wo so. Be ma chimi. Anti abura. Me pa chawo. Nya botere eja poku be du wo so. Abura kasa. Me pa chawo. Be ma ya free wiase. Set na free wiase. Free wiase. Yesi me de mani hunu. Ma sonte yesi. Nukwa ye ni bi. Afede edu tam ebe ye nuko bi. Ye pija body. Ebiba. Okoye kuna. Okoye akoya asede. Wo de aduane ko re. Wo ko ye ntaba de tu ani na. Wo do ne megwa bobo yam. Ye be ka kire. Wo nsama wo kanya afa nya no kora. Tensai mo akora. Ana ho aja ye no. Ya mame moa wo. Me pacho me ba. Ono obi ye no. Ya de tie ba. Abiba. Ya tie ba. Enti emma boss e wo mantam ho. Enti no bia esusu se ye be chew. Because eja mo ko suspect. Sana eja ko so ti akoshe asewi awiom. Na wakoti tinyanya. Wa woro no. Sasaduro ho dwale sasa. Ewuku. Eja poku. Eja ya kasa. Yete ho. Si ya hwele nyame beye. Ya brakanza. Edi wo kwa ye ni bai na enu na asase soro kwa chew. So ko chi wa wo si mi na mabo bia. Meeting bia. Na ye da na wo no utu fie ho. Ye se me ye nso asam no mo de ba. Ye busa chiri. Ye se eja poku be bram punachi. Wo bra na wo fie. E ye da na o yes a. Enti wa na ja. Wo ka wa me da meeting ba bia. Enti meeting ba bia no. E na wo so yare. So kwa chew. E na mo ko ba bi na mo san ko papa wo ko aputo ja obabi okonfo ba ena ne suma ba no kasa no se papa wudifo fra ya bra ne bra ye ko bonkro na se wudifo ena ba me ne se wona ne dua no tete konfo wonya konfo mu oti bi so na sanka wo ye konfo oti bi so anko beji usika no wadane na nka wo koya nka wo bewu enti no pese wo bewu na wo kura konfo ba ne se wo nimu e wo hafo mem ena mo be hia abiba wo bia wo wokunu wo ji wo dwane akọ won se hwede wakọ akọfa ene wona woni ene ayae se dia no wo bọ ne he ene me so me dia me ma bodia se me kunu na me ne tie no kwasem e de obeji ade afiri me nsam oni di ma me ba ni bi wo twe se kan asam ka kopi ukun timi twe so se kan nyina ye moko to asam di okay akopie ho nti ho de ye enko akwa de ye enko mate me do afu me da ase woni ma emra no nti wo mo ye na o se sa ene sa na tie dia mo mbache yo sa na tie dia papa yinko na ba bia mi bodua bia no wonko tie akomfo ne no masem ampa ye de o se yoyo ye tutu am ni kaba na free ye ho awa ashtown na nan so bo kwadu oben so yare no se sa ye de ni kwadu bia ye bo amamle na se obeye amamle ni amane enti so wutimi di so a eni asumdue beba no kre enti ye de wona ye kra se o sikasam ye buru diskano so na chese e ka wom be na mi mtimi moska bia de bi de wajene de mi mtimi aka no na wo ye na so woni ska enti woni ska no tu ba fie na da no so no ye si a ye de ama ha me no na free ensuo kwabla fu na da wo no di madanse na chese ensuo da ba bia motie no me pa cha ya tra ensuo no ensuo di madanse
esi eba ho ne na ye unsi fie no wo de unsi fie no na me no sha sen kakra na ye sim papa boy e ma me papa wu ko be wuto fie ho e ma bushafo no kwa ke ye gi fie na firi wonsam e ma me ko ka say efie ne ye papa ne fie na boa na me obeboa me papa beboa be me ene mu gu nsa say ya e wo je ene ma na ma wu kunu dia ene sasem bi ato wa me kan kire busia Sir Johnson were around but no better than a challenge enti asem ato wa me kan kire busia na me se ho enti me da me sumi gini ye ho me gini na kasem ko pa busia ne ena ja wodi kwa wade ye ena me da me kumba ye me yare me ti be na me dan carry hospital nso nkoto ha enum ena me ba fi enti ya nche na wotwe me so nsika ne ho ne ma papa yi twi tuo eburo masumu bo me no wode ena ma bi banti abi ba so ti buro nyina wasem ntweme ho ade ya so ani ubewu a oni ni bewu asem ne kwante na am ho wase da ho nyina makwaba ho nyina yakwaba mi hu radio so ayen ko ne temi na nanu eja poku ba ku pe ya ho na ma mi se temi twefo wa bodam abi bayi e fi na kwamfra eja poku be na nya hukunu abra emre bi me banya school o KTI ye ne ko papa mfa nkula ne nko abi bente wa nkwa de chin na me fra ne se na me fra eja poku se eja poku be fa nkula ne ko doc adu timi ba wudi abiba we abiba wuje phone ka kira ne se oba na nya school mu kwan adu wudi ba penin oba na fa oba wo kasa no not ya wa ye dia de wo mane kan de kama kwan be se abiba tanzu bu be sa na be kan no ye ko mu no ye eja poku ba be kan de ye bi ba tete no me amba cho men ka se bi ena bi ayi antron kwa na wutwa nyame ne betua wo so ka wo bible no so betua wo so ka mento na metwa e ho na wo je fo na wo di matem sa wo banya school mu kwan no wo bodam wo banya school afra japoku wo shale a wo burubiri nunu ya wo shale aka setietia no wo shale ne ntwa ne kyera enti ajapoku ba afie ho na akra ne sedada na de manya school mu kwan na me fe na de mama wo yire empese meko enti bisano wo kasa ya toro bisano ona de nko school ona de nko school one city one me yan papa kwa busa ma ana me de ko high school se du no anka masam nkire odu obadu ana me de ko high school ana me ko toto ne mama no na mi diri ana me timi me ne ma tro ntma nsane ana me toto sika kra ne ko dey e to bi akra yi kokoro ne sika na cha se wo didi matam na ye nsem se bebre eti wa ja wo de wotu baby me smith baby me di suni ni suo ma firi krofo ba yire me di ka bebre ana ja wo je o ka cha bra ba ko se ye firi na ho ba yi no na ka cha bra ba ko so ma 20 million tako papa sam ni se ko twa court e ko na mo di na ma no e ko twa baby e ma ni pa kro no empanifo ne trans o mo ka cha se ye mfa dan nto na nke nka sam ni wi san kwa na firi akira na wo frefre na wo jiska na me ya na me se ja wa ji 15 million dia 5 million aka e dia ma menye na me mfa ntelati ne so ka bi na se light bay ka 10 million de fie ho me do nyame nyasam keto na se ko ma mu 5 mfanti so bi ai man ko tra brad obetena ho ne ya pukuro mo ko tra ha enye papa ma baba en ko tra na wura ne metra ne enye talk show ni kitiwa bi na abra home ne asa aba ana wa me ka kire no woso won pre kana me bebu sister ya sem ba ko ansa ne ya home se abra home ebra wo hu papa we no na wo kun ana na oni kun sa sem no ho no bi pese wo te ho no ma me Sompa FM se ebra eja poku ba na kwamu no oni ni kun set no ma jai won kanya me so no kore ana se no mo wo ye nyina ye kujira nyame anim mame e pa cho emra wo eja poku yi na wo kun na oni na jai na na jai na ni na jai nya sai e ma na me tie de ja me baba na ni na oni na jai de ti na wo kun no me pa cho mba wori ni pa nu che so na ja poku ja do cho na wo keka no wori ni pa tu no nwale ti de dia wo kan kwa che se no ne wo ho dia ja poku kan che se no no wori ni pa ti no na ja me pa cho busa mo o me pa cho me kumu we kunu o baba me kunu court e me ke me ya cheme na sa wa jimi sa me ke ya cheme o ko abiba
me say what's na woni bema na jai adentina na wuku no oda so tata papa yi se no maja na no kure asama wakanya say tie wani na ko na ga kwa kambeka wo man koda oni papa ko bi sa ko sobo wuku ni papa ya nkoda wa meti papa woni wanti no woni ba bia da satam na jai me am tia da ja na ja ji say minna ja kwa besa wan ya dia na nyabuta ene se kenya ka dia no kenya sana mo jai dia kenya se dia nya sati dia babo no fie hwana bebo sati bebo dia wo fie hwana sati bebo dia some me dia babo na set bebo minni ni pona ja ma na wale ni woni hwan na ja mame abiba wa wale ni woni hwan ja abiba woni net ho no woni hwan ja enso ka bebe nyina nse woni na ko ene o hye na ha na ntokwa ana hwan fa ngosi na be ma ene wawuda ofili ya ka se wom eja poku jade okeka no obi anka se wom ena yiri betena ya ma ne kwa no anka ne dia ade ti na bra so aba no ka na mo dia mo ma ne nka ne dia ye nyina obi achi yade no kura ene yade be ya adwuma Mami Abiba kunu wa ka gibia ma boss why osofu so ni mu na Charlene mo mara mo fa Congo ba mo bi metwie na e say dia ba bia medro mi ya Congo ba ene di fresh me pa chew ni person tell so nya pone sa anya awade e say nyina ari nya di fresh ade wo kwa asema eni man ka wa ye say eni man ko ni abre wa de nam ha ni pa pone ni ate se wo menye wa ka twa wasase so wo do be hunu wo kunu hia ba ma chaw abura abra nyabotre ya de wo wa yire na chese na so wa yire o be ka mi so be ka odie o be ka ne de ni pop bone eja boku ota iko ota so be kasa chairman eja boku ota eja boku wo beba wo wi aba be kan wasem ye kom wota abura ye to wade o mami e wota in court oda ye to wade o ye pesika tifo one of the best ya de oda mayi mu afrim na sha bosem ne tofa kuna du a wo mo bo no mepache you enti a kire se onye wo ne hwe na bone na ekum bonefo ka wasem tofa na japoku trans mepache you and say ensam de maka bebre na emom no papa yi ade me ko aputo ja komfo ba no ho no o kan de wo mu nyina se yemra na afriye ho ampa wo so be kan ye me de o se ayo ye tutu na mo bai mo koi ye koi na nan ye kodu na nim ni na badwa forte na asa aw kire wo kwan se fa so amamna ni amane nti odwampa otu eduaka ho ko hia ne hira po ne niema wo si wio na emom ne wonni binti ye kwa aba na so mo do mo wa ha ni tambia bebe bia nti bi de ni mo na me hwente na se ye ko court na me ni ugina traffic na se na me sa ja na wo ba yo me anko so na na mo biem wo gina ka kire se na na nya nyame wontimi nya wo hwe abi ba yare no yare ko wontimi nya no hwe uku poku na ka awa traffic na se okay nti won ye wo nko ho biem nti be de na me hwa ya nimu ane court asem sam be kwa ko tesa wade ni se wo court anya wade na wo court ye threaten o threaten me na me ko eno de yanko ko ho enti bi de no ma na me hwe se be sa kom empanimfo no anim enti bi de anwa mete wo me so e ba sa ye watu afirifie ho me ne ma na tifie ho se se ono ote one obai wone na koka bomu te aputo gya wo yini niam nyina afirifie ho enti ada ne bi oba ho obeka che me so ne obai ya gyan oba na wa hyada fa sapo bi setim gata mo sesanye obi nim sapo ni tim gata sapo tan bi o so ne na gyan to opeso ya de a mi madwene be sisu se no san no betra ene mbetana na me se papa pie
wɔse ɛda no yɛ me dan ntimi mpie na me so mpie a wo boa wanhwɛ ya mɛfra police for me so mo noma ɛna wo sɔle nti wo sɔ na afra adu ma me sɛ me mpie ntimi na me ba ne de ɔno ɔtoto anansɛm bia na ɔto prom na wɔse na ɔno so akasa sɛ de wabɔ ne hwene na ade nti sɛ ma me so ne wo na ade abɛda han na wo so ni ba sheet na ɔno ne so ni ba sheet na wo me ma ba sheet na kasa nyɛ mu no so no sansam na yɛ betwam kakra ɛno no wɔ bia mpanimfo hɔ ɛmira wotu hɔ no ɛda me no the mattress o wasɛ no me wo divider efie no papers na wɔ me hɔ wo sɛ me nneɛma nyina ne nyina de ɛkɔ sɛ nkrofo no nim enti no na ba na me sɛ wo ba me metim fam sɛ nwa na ɛda na wo ba bɛda ha me wɔ ba sheet am de be ma me de me fi eti ma me twa so enti bi twa so na me kɔ da baabi ma de akye enti wo ba da mo no yi wo nneɛma gu hɔ sɛ me hwɛ me hwehwɛ mu ana sɛ sapo gu na me sɛ wo sapo ka sɛ me yakwala enti ade akye no wo gya wo nneɛma hɔ ɛsɛ wo kɔ adwuma wɔ ayi awiem sɛ wi awiem aba ɛna bibi sɛ me nkɔhwɛ bag no me kɔ yɛ tu abobɔ mienu ɛtare nkyɛn ɛna sikamoa ɛno so ka ho ɛna me yi na me de kɔ kyerɛ adu ɛna adu na me sɛ adu hwɛ sekan yɛ hyɛ bag no ɔno de ɔnya no sɛ na dada de na wɔde yɛ den na me sɛ fa wo kasa wabɔ hwene firi me so kɔ ɛna me yi but ni nyina wɔ baabi a yɛ ka sɛ eti na kyerɛ sɛ de ka titiri tie mu no nyaw na wuku maami ni ɛna me pa chan ɛna wo no yɛ ɛna gya ya preniti wo bɛ fa wo bag more than 1 hour me pa cho yo enti wa me so me ba yare kɔda pram so wo ba hɔ yɛ frɛ o wo ba hɔ wo ba na ɛyɛ di forma japo contrast me osaji sisi ne so yɛ frɛ wa wantu akapra ntu asempoa wo ba na wo hyɛ ayituma taade sa wo di akwa na kɔgya me mane mienu ɔde ma kɔgya he ade wo ma kɔgya sɛ yenyi nkwa ne mfro na sa asɛm na ɛkɔkɔ to no sɛ aban ka so de fie ne mamea na sɛ menini nimba de a mimi die nim ɛna mo ba wo no ɔne wo ma no nti wo ni pɛsɛ wo mu yi me mane firi hɔ na mo gye dan ɛyɛ fɛsi ɛyɛ baabi a waka kodu na nipa bi a wadwen a wo ti enti me ba cha o me ba o enti so no ne se me no ɛna ma bɔ ne bia me de kɔda na sɛ obi jima de afiri me to onye ma wade ma wo tie yɛ da se ɛgya poku kuna dui a wo be ma me bi ba hu no wo oku ana na oni ku me pacho mihu mami abiba ewo ginyase ko ye adwuma yi abe mu ni anse mfie miensemu na emra mihu no nso sebe me ye asonani me fade ya me de kire enti me ka kire ne se sania ositie no esese mihu ne busuani bi na me bisa no confirm se ampa ne ho da hɔ kwa ansa na ibia me ne betena me ne natena ampa odo ma me number ma me de onu sister number so e ma me o frɛ wo ma me frɛ wo mo ma me ka kyerɛ me se no kure se Sompa FM na wo emem nzongo kyerɛ sɛ ɛhɔ no ɔte a na ɔbɔ ne bra na bɛma bi ɛbɛfa no a ɔyɛ mfantini sɛ ɔne ne ba ɛya bokumpa cha wasɛm a wo ka no ma na nyɛ wo time mama me ma wo up to 225 na wawie na sɛ yɛ me pa cha ma me nyona ba ma dwuma ma me abranye sa me mo apie wo ka wo de amu ye kom yo ɛja poku enti ɛma me yɛ de me from America kyerɛ me sɛ bɛma no ɔne ne ba kumase a ɔne ne ɛbɔ bra no na bɛma no yɛ adwuma wɔ Somme ɛna ɔne ne ɛyɛ wura cha set no enti ɔne ne ba ha no mo nso no ɔne na tena fɛn sɛ bɛ mfie bɛ mienu na ɔbɛya komprin akyerɛ ɔmo sɛ mmere bia no ɔbɔ no ɔyɛ na akade a ɛmfata enti ɔmo bi ɔmo ka tene sɛ ɔne bɛma nya ɛma ɔne bɛma na agyae enti ne baba ya no efrɛ no ababu kare no oni bɛma biara a fin sɛ ɔwɔ ne nkyɛn na wo no wo frɛ busuafo no ɔmo kasa no na hunhunu abi bayi ne set no ntem ho me pacho da bi na hu abi ba ne so no nkwa ne tie me pacho you oboa me pacho maame nyapotere ne ye da agono so no
ti ba bia ntoro bia wo ne bepi yekom enti ampa ema me ne obayi ekokokotena na sata no obayi kotena na wo yere na wo wi mpa cho di enti a ema me free obayi achi ekofa abi ba ne se obayi beto me no na me wo yere ena uja wo yere no mpa cho me kasa akra na mo yere na essence oba no den na sa wo yere no ni ja ya wo be fa abra mo de ma me ni ja ya me be fa abra ne se sa won so pokui wonye sa Sompa FM oba na me neti wo ho menam di ka bi provision store first ema no I was a young kwanta ema no na ehɔ no ma wɔte a wɔtɔn ne wɔtɔn provisions no na ehɔ no area hɔ no obie ni wɔtɔn bi nko a enti me wɔ se opoku advocation a ɔno moto provisions ɛna the blood of Jesus no wɔte aso no hɔ no bɛpɛ ɔmpɛ no wood pillar hɔ no bɛpɛ ne ma ramsey advocation a ɔno bɛtɔ ne ma enti ɔbaa no sɔre a no di amanfo atem afei nso ne ma no a mede ama no no a wɔtɔn no wɔyɛ a ne kurom ne plam so na wɔgyina kwa no yi bia ma wɔn nti akɔyɛ sɛ mesi adwuma me contract a me de beto enema egumu no enu nti na uja no menya no na mko hu wo abra na yesa wo de tambia wo ni bi te ho a no afa ho fro na wo de asi akire aye japoku enu de ma enu na eku abi bai me ka no kura akire ka no kura mi ntwa kontompo na mo ha twen mema binom wo ba wale a ka no kura kire wo yere mi ntwa kontompo na wo beje umpata wa je wo akọ wale ehonum na me ka kire adwo ase ne oye no me ware ba ko aka no e ma adwo aye se okay ono de die se me ma ware ba ko aka no ho de a ewo se mhunu se me ma ono ne se wa ono ne te no ati ase etuwe abrat ubo abramani ansana se wo yere me bona mane se mo yere oya we e no no betale ho mo na wa abra so kwatale ho no bi ba de o de wus no enu kretrodo mami uti mami e wodi atwam wodi enfa no kranko a wodi atwam e na wo no wo se ye denti na wo san abra ho ko fa biba oye wo dei enura me mami mo a wo kire mu se asase me pacho e no so me pacho e ho na me beka no ma me fama me nka ne wo se de wo twetwe asem ni mu no enura no wo se asase bi da wo dan ho na wo se onfama wo na wo se da bi onfama no ntim enfie mienu ene Sompa ono wa nada na wo ye se ne obefo oba aka no toaso me se me fo oba aka no ubo na mane me bona mane okay e wo dem ka je se ne all ye me fo oba aka no entimu a me ko fa abiba no ena me pɛ dan man mo kɔtena mu ɛwɔ sɛ bi bɛ so no ne pɛ ne ɛhɔnom ta fe de dan no na akɔpɛ man so bi ba sɛ ɔno ne pɛ dan afe de dan no na pɛ man no me pa cho de tie ne sɛ na me yɛ ho adwuma me ase mesin anti mesin ni etine fiura ni enimi ɛna wese nso no ɔdɔ woman no asase so enti emre ɔka sɛ ɔse we no do wese asase so no ɛdan no a me kwa ahɔ akɔyɛ no na mka kyerɛ so woni abi ba no mum no ɔpɛ dan enti me dan no so ni ɔmɔ no akɔ akɔtena enti sister no mum ne ma we no ɛwɔ kɔtena mu a me nso me tu kɔtena esan sɛ na maami we maami ya wo ka wo de no ye me man ka sɛ o ade ɛno enti aja poku e ni titini ni tietia wo ba yi no ontumi me ka nkyerɛ wo sɛ wa mo na mane ansa na ko fa biba wo bo na mane na ne edi enti na ni duabɔ e be ka biba me pa cho you want say me ankasa me ni ani because wa bo na mane dia na se wa ya wa dia enye se ni duabɔ etimi ka biba dia asem na mo de to ne so no ene na nkabura wo ko ba obi adua wo tie me pa cho tie me ka no dia me kan ne se wo se won prene empene china abra so on prene china wo so on prene china eti pene a wan prene ti wo se on prene china eti enu ti na dia bonya wo nyi mpata nye hwi ebipa mami ebipa ye kom tina ho tio me pacho mami utie me oh odabra eti ye call baby no ena kosi mu se oba wi ma ye no ho ade na abi ba no so ye mpena the moment na me pata no no a ono wanyi na me de ko pa no no wo pata ono wa pata bra me ka so onye pata so onye pata enti moment no ka no me no ba bia me gina se wo se wo mpene dia na ka wudi pem
Mami, ni do about me can. Mami, what's it on print and preaching? And to me, I'm going one year best of 1 year said me kwa wale yanka no kura bi wa me kwa wale me yire no maka kira wo se esanse wo ni me nanti me wale bi aka wo me ma wo pata wo se me mpere chese wo no wa ye wa fam die be ma na fa bibi ansie etikadua no kenye se nya pipa edi asem no so fo mo ka wo edi aje e bi to me bo me pacho e cheni pa mami ka we di for because of African mind mami mudia eti so waka kira wo na se wo dia na kata so dia wo ni ani mi so ni ani ti me kwa kan wo huma asem je ka dia di ani e dia so tie me pacho mami ka se me be wale na so wo mpre je pata wo so wo mpre a je tira nkofo ba wo dia boka no me pacho mami ka se manu nsi papa ni konya fum so bia me pacho e dia je wo uti enti ye ko malam ho pacho to boss ye ko malam ho na malam no yes stroke ena ayeno stroke na ayeno ya yale na ayare ena aba enti yare no ena ye dey ye kun o chase enti bi na nanti afi bosome na amuni mi ankasa na mde na nanti enti wom ena obi kire ye konfuo bi wo aputu oja Sompa me pacho man because enra mo kan mo de kakra uti konfuo bi wo aputu oja me pacho tini o uti konfuo bi wo aputu oja enti yakọ ho no konfuo fe no konfuo boa me ono so kan ena ono oye ni yanka ma de ena o se me a me wo ho no oba ni oba na mkofa ano no oba na mkofa ano obo mi media abawu me be man mi dia o de makọ baabi so si me ni oba wo huntu ti me kwa me na nakọbra funu me twa ti baba da ensuo pa me mami enye no ma to ma pai mami me so me twa da so afra so frɛ mami me senya no kure papa yo betre studio ha no obege kan samane ma ba oye ni papa ni body so ke twan wanya no me abura odi for etumu do no na ti mami kasa da bi ye di wa ya chi odi wa wasema wo ka de busa ho kwaso ya kasa ho kasa japo po me twa da so na kwabra fo me pa cha wa bonso abi o me pa cho yes opa abi banti on mam ko sia ni nya be bo bio so ba ya bibi ti se mi enti mami tie tie mami be fa me be ma adwa mami tie ma adwa wo ye nipa fo wo nya be ta na wa bo so wo ka se nipa wo dia wo dia obe hu wo be ta si bio yes obai wo ni ma hu ase tie wasi ampa odima ko wani ese awaka wo so ndo ko jabu so obi achi na ade na no woni ma anya ni sa ho ye de be ni sa ho yeko ayi ho no wo dia ko kan chal mane kwado wasi suma na fa ne nam ha wasi obodua mprenu na ye ni yakwa hwe wasi onu obodua mprenu se betua ne me ya se bra me ba me obodua mprenu ya se bra wasi ko aduma kuma eni ma na japoku ya se fa bla no de ko wo de ko mami e uti na dia dira mo ba dia na ewu hia na ye muwa dia ntira media ntia me oba no poku so ase wo electric media me no ya na tia kan tio mami e media me no oba no eno wose ohwɛ program eti ya muwa no ne empa obi a obetwa be no but me no media me no saa ba bi a ode ye call ye no onu mom na abo mami dua no mimi eti fine but onu amu na dia tum se Ejaboku me de pass wa kasa statement no na ho no na dia ayaresa ne beba ni twa